Ganama no watchia boapa ho semamienu wadom 106.3 FM dachi awana tu kwan kwa brochi a na namusini o hoda dada ye know Dr. Shine Doctor wonko ho hwe so Dr. Danoso nti on the doctor ne de emusa chiri kura no ana maka no Dr. Shine wa ya de wana gospel no emuda hokoda de no kura na de bubu kura nti Nyinsen ene awo be wo afa ho afa wo ba ena adu so ya ye de ebrawei frisabre kosisa nonkono ebebo Afia Amankwaah Tamakloe me na meti adwamudi chiame wo dwumadie no ho mabna duho Amankwaah Shine akwa damte Tobia Awoɔ 05 yani crew no na ye di dwuma no a Dr. Hilda boy on the nkwada doctor nkwada no hwe wo muntu kan kwara asem a ene no wakuno kura bia from 02 so benyini 18 de onya akura bi so hom eno na doctor eye ho adwuma ne ye ba bedi nkomo developmental milestones brofu e wonte ho enkura yawo wo mu no do stages bia on so omosesa tambe na akura ne sembeba tambe na obawia tambe na obeka dada mama sane ma ne nyina na ye ba bedi ho enkomo fasida ma ya boafo no DBS roofing sheet sanso Elaine Mothercare ena afe Susie Heba Center wamo enebo ye chidom dwumadie kro yi ano okọ Cape 93.3 FM demu wo ho OFM ewo boase 107.7 FM internet no so no adomonline.com sanso na adomonline.com so afa ebie na Facebook live on so Adom 106.3 FM critical maternity home so boye na said ye wunimu no enei yenu aba Regina na ye de na si ho de ma obi a opinfo bia wutie me sabra na wo hwe me live o Facebook nyame Adom wa afa no ho afa ne ba kura no kakra wa hit ni 6 months mu ano no mebwa 6 months mu ana enei wo we nti enkotie Regina ne ba no nyame anim ni akura no hu na o kon bedo awo keke ba ya ye steady unu ho a empre ho yenkotie mra ye bape ye bedi nkomo Adom FM Onyankopon yedawasio Nyinsen ene Awoɔ baby Adom kakra na wanya bosome ensia na nimwa na okro na nyani behwa de sakraya bana kwamu papa wa hwekora wuhia no kora unhu no Nyinsen nyame Adom ya fe mo papa 21st evenya 6 months okay bibi asesa sesia out meet nasi we banit meet nasi without any support bibi obeso bi obeso function enum masse say bia ni sinu na pese embrace ni gam ni sikka no internally bibi a hye enum sesei wotimate nasi abra yemfa hwe enhyehyɛ no ho na ye den na all of a sudden that feel to meet nasi without support that time now by na ye need nasi ba ono nkwantu meet nasi e wo say emfa pillows ni ana obi betina na echi na batnas kakra na ye peja no onya 4 months no na start here we nya 5 months but not nasi then come on say mo start man okay me na me names like months akwala na didn't now but ma say na ka say e was say 4 months no on to maintenance and he started and within 2 weeks no at nasi me dey na me di ho posa say o 7 finance na all the maintenance na no nya effect bia ne munya ne ya okay ne munya ne ya me dey na wo ka say all the maintenance ne sisimu be kro ne nyama into be co private nkete ba we when experience sa one co private ne mu anya ne sisi ne mu ode enti apart from say what nasi no we say we make moves say person or we making moves or see how na me the bibi to n'anima opia den ko ekira
Obeso fight to be one say na wada ho wato ho flats. They say ukita enti me man kwala mfa no because ukita no na opeja nimo oye gidi nsimi akwala kita no na magino because okoja ni mu sesia me ni wiesi say sorry ameba na odi agro first ni sorry ahomachi obesu saa ba say sorry ahomachi a obeda ho sorry ahomachi so na maso mi so saa obetumi ada ho saa metumi ada ba ebo 4-5 no sorry dia obeso ni nkwa abo ebo 8 na wasada oda 8 obeda saa 9-10 na wasori what did you so kama amen nijie ene sedie ena abọ mami abrabom ti abribia no okura no wone no anijie nko a I say ne didi mo tse ko de wa o pa ide me amituru se benku ankasa na bra yi mi manu na ene jeba njenu ana odi mi ba re dwade bia na so didi a akola we asa oni ne edidi udi wo mpenifo aduane a obesu na o do sa ko hye no wa bie no na o chu nsa de ahye de no no ni bi ndie de bi so nya 6 months asara e ma na aduane ankasa obesu kita no odidi asa no e na maje no me mpesa ombe ma obi so nya 6 months na mi ameye rice ni margarine na ma no it's always 7.5 hey ololo and I have any sine banentino e mani su ikitin na ni ho ya shikakra na amani para mana na won hwe nankasa me so me ho ye zi talata se ado onim crofo se asu do onim ni papa eni masino de se ampo do o kwa no osu se a make say almost obi a ofia bia onim no especially omo fa ne pa ntimi order ntimi ja no e cause me ko to bibia na se ntimi ja do tumi o ya comfortable so be ja no me comfortable o tumi odidi nso mi ni ho odidi so be di agro confess ne na onya comfortable so be ja first ni de ja hwe nya ne mpo no osu odidi ana de ne sale na manu mi hwene mu ne nyama o ya no osu opeden minim odi fa feelings odi sale na minufu hu maso odi yes ana de abehye mi hwene mi ya na de abehye Enya beta kuraba ena mitie se de regina e kasanum ne ade se de wona funum na one day mabna ya yi ne old one ni bibreye bebia no wonyem no ase ne manyina ye na hin no ohu nyankopon ne hu o tricks pa wonyema u situation ko na wo na hu akora no so a na no so development no so nko ntino wo sa situation don't worry so be say regina fasida no ma DBS Mr. Omo wa chiri ne bencha ye dan no mo so no se bedi mu na ye kama ne wo hia ye DBS fo nchensen papa and from mansuo yi to awie boso so ukura DBS fo nchensen na dugu dan so a nsuo ne from ma efa nyina wo da wo ntehwe ade beche na ba hu se forma fo fi say ye papa quality no enkran ni kumase spinters ye enkran ho na wo hu DBS fo na fe kumase enso ewo ho tamale ne takrade nyina wono mo ewo bi ti ani DBS fo nkasa na je won nchensen papa ne bi fa go school dan so wa wo fie asori dan wo store wo ye for 0543 286 637 0543 286 637
Ellen Mother Care 0 to 18 years akoda ya wo ne ya hone ye manyina de kosi de wanya 18 years ye to mo hone ma e wo Ellen Mother Care hone abatan ene nkwada efie se wo pene dodo atu akoton se wa na wo to de asiesie wo ne wo ba ho ko Ellen Mother Care makola ni old UT bank no ene hwe enimu White House Chapel hono mo 0549178137 0549178137 Ellen Mother Care jumayefo omo sheda e watade a omo ahye Ellen Mother Care no wo muntu wo bia no wonhye bia menkoho na so omo nya Ellen Mother Care omo boy empa CB men CB women capsules enei edi ema samama won fi se CB women ne de eboa kane manam krom no woti wanfa wase woti ni dwi behu na ayo afa de akoto ni Instagram wonya CB women ni bi memene a wontiti ni nipa musa ni nyina be konkeka na sent bi a nya papa no ebe free ho mema no so mununum bi se be ya yemfa rubber nhya wo be memu wo hia CB men capsules one na boy ya Suzy Heba na akofa ba pharmacy chemical shops na ben wo no borum na benya bi 0247111671 0247111671 one nyumaku a wamaso yemu sa from day one bepem ne Nyinsen ni awo wutie bi a critical maternity home so Mrs Major nso ye chiewa nwumeda wase papa wo mu a na ama Nyinsen ni awo ne ejina ne na so safei na wutie nyimfiri ha fisa ne nkomo no nso ede tichu yenuano mu a etie yen wo Cape Coast ne OFM wo boase yedamase papa munkoso antie Facebook live onso yedamase papa questions no moma no flow na de yedi hu nkomo ye developmental milestones akra no wawo no ne bedu stage bi ne niema bi besesa de na obehu month bay eno hu nkomo ene yebedi ebi wo hono ma de ye ken na wo enye hu questions na wo the question ne ba na doctor no so enye ne field nso ne ho a ya emma ubunfo se doctor ye ne de ne ba de be ma no nenso de wo ha no so betimi ayi anu ama wo a ye no so ye de be mo wantumi anyi a no anso akohu doctor so ho ti ye sua de pa Dr. Hilda boy free kolebu abanya resabia pediatrician wonde yam kwada doctor doctor nyumre ya mo ado yeah that's oh doctor so boy yam papa ono so just one friend no beba ye pemwa no odi amaye doctor nyamenhira brofo ne ya twere no wa ha no wabna du Amankwaah na de by developmental milestones doctor edi na hihye sa developmental milestones no okay said Regina can o se afei ne ba no otumi etena se wonfa hwe into nechi into no sa developmental milestones no say ka nia ye ka nyina ne se akola no ne akwantu a otu efri totofifi akwakosi bempenso a ono ankasa ebetumi aye ne niema ahwe ne ho aboa ne ho no eno na ye developmental milestones no okay ene na ehu hia sa wofo ne about time mo ma wo fresh no wo behu na wahunu because obi wo no ma enkura bia ne se de ne de obi wo de ahohye ene bebre no na ne hunu mu tinsuo enom ne ade ne bebre no nti awofo ne about time ne topics no so eye pa enti ebrebe yenhwe ene ma ne doso enkura development de doso yemubo bi so de hene ne de hene na eshase abosome be ya okay inti no ya shada groupino anase egu ahodo yen ye de to ahodo anai 4 groups ye behania akola no ebe ya ode bekika ne ho eno no ye fa no gross moto afe ye wodie gross moto sani ode kika ne ho ode movie inti movement na akwa ye te moto no inti gross moto eno nko afe ye wo fine moto anase eno no de nia ebi a ode ne nsa beye niema nkiti a ehia na adwene ene ne nsa ne nim de a ode beye ohun se bi ofa atre a etesen sa niema ni nyina egu fine moto no afe nsusu no ye wo ne kasa akola ne kasa de ekwan a obefa so a obehya ase akasa no eno nsusu wo ho ana afe ye wo akola no ni suban ana ne ye ene na dinim
and also ye another group, cognition and then social emotional behavior. Into no 4 no na maboboso no. Yani can free a gross motu. Gross ana cross. Gross. Akese movement akese. Ya wakra from 0. Ebedru say and obey ye gross motu. Okay. Okay, you the ya mani nye huhunya. Eni amani de dosu bebre na mum ne hia na nia eye akese wom no eno ho asem na ye beka. Enti no impempi no ubehu se onya beye 2 months no na akola no wahya ase epeja ne kon no ananiti no wahya ase epeja so wo ne tu ho ubehu se ne kon na emugo ono antumi mpeja niti nanso so onu beye 2 months 3 months no ono a ne kon no wahu se ahya ase ejina na ni gina ne nso so anasa aninyini no eta affinity egosi ne nase enti so obehwa ase ne kon no engina ya enya ade obetumi atena ase so enti sana onyini ne tie enti be 4 months no ne kon ni begina onya be 6 months no na watena ase otena ase ahwe engu nachi 4 months ndi otena obetumi atena ase enso so otena ase a gise bia de pillow ana bibi eto nachi na nso so 6 months ye no no atumi tena and from there 6 months mu ho no ebi mu betumi ahya ase se omoria se wo hu afi be 9 months no na bi aria no emu ayedin pa ache se oya nanti ano no enru be we 10 months 11 months mu ho no behu se na wa start esuso niema mu na ode nante se wo hu enti no oyesa kakra obehu an se onante anesa enti pempi a on so hwebu enti no be afi baako no bebre betumi anante be afi baako ni mienu miensa ne de na dodo na anante deda we do nante ya be mu na mehwe ya na mpanifo no mo kam so e ma na nante ja mema no etisa ye head development na impempi no ema no omo ya omo niomantem kakra chen mema no nti e no kre sa netie emza man no ahoden sonko kra eso aso ye nyini dia no ma overtake me fi obo kra nti obo case and but eno de normal mostly the man ho ahokeka se ma ya na your kitchen we na ya ade nti no from the scratch na ya fa ya adwene dada okay adeshima ma Nyinsen ni Awoɔ dwumadi na wutie Adom 106.3 FM o hwɛ in Facebook live 106.3 FM ya full Afia Tamakloe ho our Instagram and videos and pictures esumo ho na so ho so do agenche ngu e bekin kan dia ma Dr. Hilda Boy na numre ya ni di nkoma a wachire yen from the scratch no nioma ahodo ya ye hwe wudu behunu wo ma no ne nyini mu nti wachire cross moto ne fine moto gross moto ne fine moto na ba kono social and social development and emotional fourth one na speech and language enti ya wie cross no gross moto no what's a gross g ya bokode e ma spell no si ni nti na e confuse me nti yamra fine moto okay enti no ya kwa fine moto na ubehu se ebedu beye 4 months no fine moto no ene adihu ena eko se wenhu a untumi se bia pencil crown wenhu a unsa entumi enka enti ubehu se ubewo omo no omo adihu no enhyada anya papa omo hu ade na ayete se ayekusu bisa enti kaka na afi de omo adihu no aye kama eno so na free from 4 months eno de from ya wo no kitikiti no we totofefe no eno de na adihu no enko yie papa enso so be 2 months na aye kakra na aye onya be 4 months na ota prefer say obehu ne maame anim esan say eno na ye animu a otahu ana say onim afi onya be 6 months a obehu say okuta ade baako wɔ ne nsa obetumi e de ama ne nsa baako ne nsa bi a rattle no kura de omudidi agro de omudidi agro no obetumi a transfer if you right akọ left if you left akọ right sa na afi onya be 9 months na ye obi bia fa no pensa grip se bia ofa ade a obetumi de ne nsa mienu ni kokromoti na ne edi so no etumi afa no kama wohu
ebeye sa kakra onya beye afi ba ko ne de no otumi fa no kama pa ane afi nsusu no omunya beye afi mienu no afi 2 years no ubetumi ehu se bia obeye right handed and left handed in pempi beye 2 years no na epie 2 to 3 years se akola no uhu in time chance ebia na asem wo ho se because yawo no hwi ni ho ebe kire se oye benkuma anase oye nipa obe nifa enti no from 2 years kono de ubetumi ehu se ba ansa na kra 2 years na beso de enye ewo se uma ye hwe akola no se ba before 2 years se obi a me ba no 1 year na me hu so ya benkuma problem enti ewo se ye hwe ebia akola no wanya stroke ana denti akra stroke pachai akra afi no konya finish stroke pachai we dey mean TV do esi Ada ede na be ma akra sa year afi kwa na obenya wanya stroke enu de niama bebre ya ka se be kom sisi but niama bebre topic on it to see hwe seriously me yama hwe etumisi enye debia de bataya de etumisi enti na se nu 2 years na say akola no utimuzo ya benkuma na say o nipa o nifa e wo say wo de ne ba na ye hwe no empempi omu yuso omu left no the same way omu yuso omu right no untumi inhu difference bia wo enti e free be 2 years e ko no ni nyina e ka onyini ni hu e bia obedwin say o eniama no de esisa akwa but ni nyina ye niama nyankopon ahihya ato ho deda was a akwala bia etumi di so kama enti se bibi tosima wo ba bia na eche se e wo se ye hwe na bia na bibi nkosu ye for Dr. Hilda Boy free kolebu no wo chire ye niema no musa no ye sure say o joto point teacher wo abia fei ene wa wo kuma akra na fei wo hu se wo ba no ne nkanko mu na okro no Nyinsen ni awo so pe ena wo benya chance na wo meet wo doctor wo nurse wo midwife ana se wo gyne nti ya menyi free ha kra ha hu nkotie bibia that wunya so mfaso Adom FM yenso ye famu dia ye bo dawro ni yesi eme kwa wo yeso a won mafie maternal death ene nkura ye wo monso wonya mfie no ato na nanom onsie do no ene ye dia fa reality show ya ye wo radio so Nyinsen ni Awoɔ ye de ebro kwasi da bia 8 to 9 pm ebo 9 pepepe Carly so ye de bebra wo hwɛ live on Facebook wadwen kyerɛ no enche ye bekin kan ni nyina Cape 93.3 FM ye da mo ase papa madaromanti wona wo Cape Coast ne mpɔtamu nyina nso tie OFM wo boase ye da mo ase mpanufo wo ho sam so mafa dwumadie yi ama ye tie fo pepeman enso etie bie dog ye nto so ne de okay so de mi wura apomu papa they say ye wie gross ne nua fine they say ye drew speech okay ye betimi aka speech ananka we cognitive ni na ye fane say ye ka cognitive and say emotional behavior na che say nipa no ne nkita hodie a one ne yanko ana ne maame ana na busuafo no bedi no eno so wo honom enti no ubehu say akola na bia wawo no totofenfe no odahwa no sere sebita flacha bia obeyin fama kra obetumi asere afem eno no de enya ne ayehwehwe no na emu obenya beye 6 weeks no ana bosome ba ko ne fa no obehu se wo sere hwe na ono so sere hwe wanim wo sere hwe nanim a osere hwe wanim ni nyina ebua ya ma yehu se akwala no onyi kama bibia akwaso ye wona adwen mu onya beye 4 months no na wa sha ase esere into to misre kwa ai Adom kramete so wo sere wo chiri so wo sun so wo sere wo afe ho ne se dia no ayedin okay onya beye 6 months nenso so no ubehu se opene maame chen obia opese ne maame ne kura na opese bibia one ne maame wo hu ne maame ne wo hu ne maame ne mo onya beye bosome 9 eko 10 no ubehu se otumi ye bye na eche se wo kwa onim se ko na wo kono no wo hu afa onya beye bosome 1 year 1.5 years no afa no ono a etumi edidi
ono atumi ma ne ho like ofa or de be kona no pepepe edidi ani empanifo de for ne sabetum se de odi yeah afa onya be 2 years no obetumi ahase aye say or dress ne ho kakra afa so that time no na obehu say mpempi no during the day no ebi ajunso de na obetumi aka ana obeye sign bi a chest up so okwadwunso say pupu so ba otumi ye sign na afa omunu beye 4 years e kono mpempi no behu say anajo no kra no obetumi asori say junso de no na akwa junso ni bedru akwabra ne be sori enti sa kaka afa ye de eno no be si ho because I'm kind edoso but here to me nko ni nyina mu to find detail e na obi de wo de won timi nka ni nyina don't worry I back cover my promise so no enti baby a doctor de adri de se wonya nkwa mu kura no am ye sure se by now wo jot point no won so a wo de atwa mu no kakra bi ne adru won so wo de ho a wo besua bibi e de afri mu wadwen kire no Facebook wo de ba ho a ye bekin kan e de amount fasida no e ma Elin Mother Care wo mo e na ebo ye chidom na ye de Nyinsen ni Awoɔ bro wo ba from 0 to 18 years and ho ne manyina Elin Mother Care eton bi e wo ho se ye na aduane se ye ne ntade shem se ye ne diapers say ye dear bibia akra e ma akra di mo nyini be penimpa de Elin Mother Care forward be na ba say efie no wasi awi aka ne moso nso a ye wo hia ye DBS for nchensen papa ye de gudan so a empa na eho odene from many su be ye hwe nso ho DBS for nchensen roofing sheet ne de e papa pa ti ka kire obia se no ana mehia nto bibia no ape na wo wie ne saa na wo pa hoden oba ne bema wo hia CB men CB women capsules emema mononom bi fi se adwuma da monim pa na wo mranti bremu na se wodwunso wote yawo ana mu chemienu na yo se nta na gu sisimu a wo ya mistake de hia so benya CB men capsules ne bi na wanom se be yemfa rubber bi anhwe wo be mamu da che ma no so CB women bi e na wo so hia so obenunum bi e be yi nka bia firi wo ba bi honom na ja bra ba mu a hu se you waba baby a wonko nachi ebiemu nkekae nom ne ade nyina no CB women capsules wonom ebeyi ade afiri ho womo ene aboafo a wo boa yen na ye de ye Nyinsen ne Awoɔ ebro yenkwaje won krato nom ye bape Dr. Hilda boy krado a ebesa to aso Mr. and Mrs. The mama praise the Lord. Hey, Pastor. Hallelujah. The church said them who sit them here. Then we are beyond what we call according to our future. Hey, Pastor. If we say me kunu fa me do CB men's capsules. Na me so me no ma de CB women's capsules. What you know? Any job be free pa. Praise God, praise God. CB men's capsules. Abesa me mpemu me ye. Ene me ju so mu yale. Ene oba no so na ho kika na wo fom no. Ene na yase a aya na ye ne ya na fichi problem no. CB women's capsules abeyini nyina free so. Maya kamesi mi da dem nti. Me rapon ya na obefie. Nka me nkwan. CB men and women capsules. Susie Herbal Center Ghana man me madam say apefo abatan wo mo manufo ne mofra wo ni fie dumienu nka ho. Our pharmacies chemical herbal shops nyina mu. Etufo frɛ Susie Herbal Center 0247 11 16 71. After 0246 57 87 50. CB men and women capsules. Ubadu so feel. Hey, you also Charlie, I buy my MTN Ghana share some more share. I want me. Na me MTN Ghana shares there for you. Only share. Ma to me MTN Ghana shares ni bi wate. Love you. Nye how ma playing MTN shares hey. Yo aboki. Na say MTN Ghana shares na. We've all bought our MTN Ghana shares. So MTN Ghana shares ene. Nenya wo chefa. E won kunimdi a ekoso wo Ghana's #1 network dimu. MTN Ghana share offer ye air baso for 29th May kopim 31st July 2018. To MTN Ghana shares a share bia boy 75 pesos per. Ubetuma to shares ye every 10. Eye edu aircro. Edu nyina boy 7 cedis 50 pesos. Press star 170 hash. Na select the option 7. Na fast to talk with shares no ewo momo so. And now ubetumi ato online so ewo mtnGhanaShares.com. And now call MTN in krapata bia ewo manyimu. IC Securities Ghana Limited. And now banks ahudra ye esisi ho ewo manyimu. Licensed stockbrokers are omni Ghana Stock Exchange ye juma. Ubetumi ato MTN Ghana shares ibi wo ho. And now se upe
wopɛ dwumadie ho nkrataa ni bia ɛhɔ na wobɛnya bi wɔ Yesraw kan krata no mu ye ana kope obi e wakwadare e wo shares dwumadie ni mu no kan mu nkyere wo yie ansa na wode wo nsa ahya ase everywhere you go. Mr. and Mrs. The mama praise the Lord. Hey, Pastor. Hallelujah. The chesa de mu husi temu ya. Na nwa bio ni wobekwa akoro nyina na totwa. Hey, Pastor. If we say me kunu fa me do CB men's capsules. Na me so me no ma de CB women's capsules a. Wo kire yen no. Enija be fie pa. Praise God, praise God. CB men's capsules. Abesa me mpem mreye. Ene me dwunso mu yale. Ene oba no so na ho kika na wo fom no. Ene na yase a aya na ye ne ya na fichi krobe mu no. CB women's capsules abeyi ni nyina free so. Maye ka me si me dada mu nti. Me rapon ya na obefie. Nka me nkwan. CB men and women capsules. Susie Herbal Center Ghana man me madam ase. Apinfo abatan wo mo manufo ne mofra wo ni fie dumienu nka ho. Our pharmacies chemical and herbal shops nyina mu. Etufo frɛ Susie Herbal Center 0247 11 16 71. Afa 0246 57 87 50. CB men and women capsules. Ubadu so feel. Hey, you also na wachebo apa hu simedu asamie no Nyinsen ni Awoɔ na wutie na nchakra by 8:45 na de ne abie phone lines na do adwenkyere no aba Hilda sorry doctor anju position na shembotom no problem Dr. Hilda boy wa hanya better to be a doctor kwabrane to wa woni eyi so do didi wo doctor no ho na wa wasua de ti doctor ensa mo akwa babiem me da se pa na say de wo church say yaka you know speech and language yenhwe ifie abosome say na wasa akra no fi ase ka dada mama na de nti na nkra no mo ka maame na abra nso be wie che wobeti house dada okay nti no akola no wo ne to ho no ano empempi no u ka epunbo mu ana dede bi oti dede bi a ubehu sa wabobrim oti dede bia ubehu sa wabobrim ni nyina etren se akola no oti asem nti eno no eboa ye ema yehu esanze nya obia na obewo no no oti asem nti eno no boa ye kasa fem no so enu beye 7 months no ubehu se omo try some beka sounds be baba bada sa no mo kika sa afi omo nya beye afi ba ko na 1 year no behu se mama dada omo start eka dada ne de ase eno na yefu kakra chen mama enti na pempi no obeti se omo ka dada no ana afi nsusu no omunya beye 1 year 6 months ubehu se omuti omudin ebi mo kwa no from beye afi ba akoko no ubo ni din a otimu se ase oti ni din no afi kasa no na omusua words no anansemfu ano na sua na omusua no enti no omunya beye 2 years no no more words beye 50 to 100 kati ekono so mana no te ja emema no development ni de ubeka se ni nyina no ema no ahead omudikan ana afin so no se bi akwala no owo ebusuan kasa bebre wo mu ana se owo anuanu mu ana se bibia omu kasa tre no abribia ono no obesuan entem obehu ntem achen obi a ebia ono no ye first born ana ono nkwa na tifie honum onya obi an ni agro ne saade no a eno so ene mama fa we ne mra te se bia wafa fie mienu baako ni playmate ewo ho baako nso aso no nko a na wo ho ye mfa ne nko ba bia omdo mo nko a wo hwe a ekoba sasa akra no yenya ne de because de owo enkra ewo no ho ne de hu se na ho keka no kra mpo ne bu aye ntem ese de oni bi e ban sa na awofo ne yenya de obi ono nko a wo sa no ebi on pese obejeja ne ba ma na akokwa ha ba de na obeye de abo akra ne kasa mu ene ne movement maame no ana papa no omo nyina omo ne akola no ebetumi adi nkomo omo betumi akasa adi agro afin susu se kwan wom na emri wom na ebeye possible a ehu behia se akola no one nkola afoforo ebedi agro esan se agro na omo bedi no enye se bia
eye agro sa akwa agro ni mu no na nkola no omudi suade agro ni mu no na omubehu se uhu nua ubeka hello ana hi atre nipa no ubehu se onipa na oni ni di agro no oye nipa ama na boa wa ma wahu se nia ye ni enipa esifa etena se wahu empempi no awofo ni bi wo ha obehu no o se tablet or see phone or see say no de nyina afuafu a akwala no nanso so no sanyama we nyina no akwala only 2 years no ne papa mu no enwo se oni sa tablets ni phone si edi agro so wo because ebetumi aha omunyini no empo no ebi ebetumi aha na nini ade inti no ebehia se nkola no yebema omumre na omo atumi edi agro akwala 2 years enya adisua gidigidi bia won obedi agro obetumrika sano na ninyini no ekoso kama na adwen mu nso ebie na ohun nipa asetena sene eti efa nti doctor de wo kan kire say enkura na ye hwe omase a o ne ye de tablet yi cartoons e ko twi ne gu ho no wo mo hwe no ne ade no ka wo de waye nkura doctor de won advice se enye ne sa enye advisable simple akwala no wanyi edu abrosa 2 years ne kra no a empempi no and what say akwala no enya more than 2 hours of screen time no ana TV in any way no debia if you bi wo ha obekọ no if you anopa ekosi anwumre TV na akwala no behesa enkanka ye bi akwama ebia na nipa a ohwe akwala no ono no peso ye na ade enti no waso TV na mankwala no se be ya ono no nso benya time aye nea oye nanso so no ni nyina emwa nkwala no akwala de be ne benya no wasa kwan no on se e waso mu hu se TV hwe no mi hu za minka say luxury and say you have to earn it so enya sa usori a me ne wo say sorry na ye TV hu a ebedidi oti ase e was so musua say a privilege enya say bia sorry a na oti TV ho a wo obeye ni homework obedi agro obeye chores ana adwuma kakra wo fie ansa na time a wo de be ma no so mfa hwe TV no no dia hwe eboa ema discipline enso so ebemu ohwe TV no saa no eto de bi kwampo a omuhwe games with now we shoot we bushia obeda no hono na one day what one bushia no dia ba so via be kumi say atiti bia pen o inti no so ye ebi mu enim obi o hwa bia na nani age say o TV when fie inti no na ba betimi ahwe TV ya busy inti won say cartoon no o penko ade na obeja ama na hwa but ene wo kire say nye ho enya papa ana afen so wo obedidi not TV ho aduane no be den a break it down na no be ben ubehu no na waye kese a afei de unhu ne ubeye akwala ne mpo bio ama na fon ohun enti no TV no eya se bia e wo ho nti onhwa e wo se wo awofo no wo regulate no na fe ohun sese 1 hour no hwe a day a 1 hour 2 hours or 2 hours enye say bia from anopa to anwumre o te ho saa no nko chaskele wa bonti no kwati ago no ko boba no opra ana obekọ no akote kasa bi enye papa kosuasua kasa bi nti no owofo bu ho a sebe ya ne banko sua character bi a won paint na ne ono ande de hye ne demo no no tete eno no saa no sa u tu banofo na u tu akra 2 years one day futu say enko ho spejam slippers wo bakaka e was say nyina ya boa na ye hwe na saa me hu sa menka say trend no ye tu ase e san say yen no yen collaborate me well me ni mo de ba me de me giya saa wo de ye ene nkwa na ba na de yi technology ninti no bibia okra phone we okra we ti bibia technology no eye nanso so ade bia no ne moro so no ne moro so no enye so ho inti na ye eto da bi kwa mu disua ade ne ade inti no there should be regulations so we use no ana nkola ni bi o ha obehu no na afa o pornography ne ne ama se nya 2 years no anya 2 years e bia 10 years 8 years sa wa jama onu no nimu eni ama akola no baby akola no betumi adu o phone no so no wono kra adofo Nyinsen ni Awoɔ na wutie no Adom 106.3 FM live or Facebook Adom 106.3
FM wadwenkyerɛ no Emmanuel Apia o Facebook live a wɔhwɛ yɛn firi Obuase Pampa so eben bus stop hɔ a ɔwɔ me hu fashion no me say fashion e bi wɔ hɔ na na akɔso apoma wɔ UK a wonso ɛhwɛ yɛda mo ase Teresa Nyako wɔ Argentina ɛhwɛ yɛn live yɛda mo ase Papa Elizabeth Love wonso yɛda ase Mama Part nso USA no wɔhwɛ yɛn free Benes Kumson nyame enhyira yɛn sɛ yɛde entity bi ati sɛ ɛba wonhyira wonso so anya kwanya hwɛ nti ka kyerɛ wo nua sɛ bɛ ya kwasi ada bia 829 obɛhwɛ Nyinsen ni Awoɔ ana obetie wɔ Adom 106.3 FM ana Cape 93.3 FM OFM ɛwɔ Boase 107.7 enche be bie phone lines no naja wo adwenkyerɛ bi wo question bi ya musa na Dr. Ayakrado dog mi musa sɛ de abobo boso nyina wo cheche stages here wo se we ba we yese na se emasa ɛsɛ awofo no ɛhayen yaka ne saade nanso so no ni nyina no empempi no ana range so wo nti anya te se bia chinchine ache ba akonkoa na range na se edru sa upper limit no na se akola no onya nuru honom ya eno no na wo se ututu mrika na wo de kɔ ayaresabia na yehwɛ mu ma wo na yehwɛ se yebetumi ehu adekro nti a aba ne saa no ana se bia yefa ne se akola no ontumi nkasa asamba kwa ebebisa ye hu ne se akola no ɔte asɛm esan se wo se wutumi ti asɛm ansa na wa te kasa because anya wo bete no eno na wo beka se wo hu metumi de yafa upper limits na America no ye betumi afam na afi aboa kakra developmental delay dey very the end but okay into head control no anase ni tina ne kon na ebegina no onya baya 4 months na se unhu sign bia se ne kon no yese ejina anase ne kon no da so ye mrea wasa wode no eba ayaresabia na ye hwe no se wanya 9 months na se ontumi entena ase wasa wode ne ba ema ye hwe no se wanya 12 months ontumi njina ahoye wasa wode ne ba wanya 18 months ontumi nanti ya na onye sign bia mpo se onanti a wasa otutu mrika na wode ne ba mi no memo ato so no abobo ba bia senye ye oso oba ba onso bu ha ye se oni mu odu nti no awia ne nanti ani nyina ho no asa oye kwadefo kakra ye betimi ayusu no untumi yusu eno nko a esanse development no enfri honam dua no nko a efi adwene no mu efri ninyini no mu efi ninyina mu inti no ntumi nka se esanse ne mu yedu ni nti no ontumi nantentem debi okay yento aso okay afa ye call fine motor no a ananensa no ade be ye nioma no a say by 6 months na ono ano ontumi enye se ofa ade a was so wode ne ba ema ye hwe no by 12 months ana afi back 1 year no se ono ankasa entumi emfa ade ene ne kokromoti no ne nsa na edi so no emfa ade a na chese was so wode ne ba ma ye hwe no okay dog wo bobo we ni nyina so no me announce me phone lines no se be ya yetiefo a wa chire ne bencheye wona ehwe ye Facebook no wona etie won Cape any OFM so betimi afren kran ha ne ba bia wo 0302216561 0302216561 ana 62 de ye di hu komo ye developmental milestones and kodano enyinimu ti Dr. Churchill niema bebre akra no wawo no e wo stage bi e wo se odu ho timi pagya no kon ana no kon timi gina na wotena ana ohwe ade so hu komo ene ne ye de ba so wo different question be from the ene ye kanon so a wo de ba na haya no Dr. Betimi aboa wa obeboa so wo ntumi nso so a enyina no nsibone ko hospital and I said the next year benyana ne faudi no a ebeyi ano so e de amaw e radio reality show Nyinsen ni Awoɔ kwasi da bia ene ye de ebro ba hye no so sanchi ebenya afe yenya afe nso a wonder sonko na ye de wa ate e ba chechamade amamo mosu yenya first caller e wo ahoma no so odo ye ma akwa aba mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so low radio no ma yen pa na ano odin. Hello. Papa Mpacho yetie o Adom FM so ni Nyinsen ni Awoɔ.
Teshi. Yo. Me were many of a view of ye, or almost 1.5 years. But on to me, Casa, Papa. Okay. Like me Casa no Casa, on to me, Casa man and Casa member. Okay, wait. Mammy Musa wo Casa would was an Amoka of ye. But you catch in crying. Nimi no yape. The patch. No coskun so amore brofo na fam. But I say, me so coskun so abrofo. Oh, on share school as I say, want me share Casa and to me. Dog, oh, other question be abebusa na. No, I think Sasani akoye okay, doctor be here no the amount. Nti fato so na doctor here no ama why? Okay. Yeah, that say aha. Ofo front so aba ahoma so dog we dey bonu aha nti enye nua be ma na de no. Okay. Sani all Canada 1.5 years na say ne kasa no nhye de hu ano a e wo se odene ko ayaresabia na yeto yebohwe yebehwe na so yebehwe se den entina ne kasa no emute sa no ana. Okay. Ofo front so abodo ye mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so low radio no ma ye nkra na esa na wusi aso. Hello. Papa ye mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so di ni baby afre ye mfi. Yo, we wangasa ni junior Dr. Virgin already on radio. Send your radio on the altar for us to palo radio no my cry. I may feedback. But if I try you. Okay. But the only on radio because your question there comes to oh, line no mu nyakra facha yen pa dog answer no bi beba no yentie point na wo ka say do so na wunhu yibia is hospital. Okay. Intino say kafra pa for front so aba. Ode mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so di ni baby afre yen fi. Me jo so hima ya family Victor me ka Afia so sewa. Me pa so yentie o. Adom FM. Makola no and next 3 weeks now anya 6 months. No anya 6 months. Yes. Who the nature ho a it means on set up perfect year by adida ne ma nani ma no pressure okofa ade no nti no so na me bi fa say contem dodo ananse sa na wo say kon onya 6 months there and 3 weeks ya won Sunday nti on the 2nd August now anya 6 months. Okay, dog be ya no amaw ya da se papa pa aha ofo front so aba homa no so me fa kafra homa na teko dog yenua Victor so ne ba no ne okan ye no enko ntem dodo eye se omote hono mu a omo hu ade a eye kama na omo pese omo didi ago a omo be ye se omo fa unza meka se e wo se edu emre bi a omo tumi etwe omunsa ede faade nti eno anu no nti asembia ni ho ye de nyame ase ofo front so ahoma no so do ye mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so di ni baby afre yemfi yo me kofisa ya gransodo bra kofi enti o yo amse o ka se ina na ma minute nsemi wa wana no so ntumenka minia Afia ana Tamakloe aha meet you nkro na boy no ze na ye monkro bi ye nkwala no ye ko bonkro na wa hu se de odi dia ni fija so wi a odi de te na ka wa boje ni enne ya mabibia ye dada baba maba tese office school aka na de na be se efie ofifi a ye de na proche school e ma nkwala no kura ni wo mo oh ejisha nkwala di se wo kumase a ye wo bi wa asa na ba ntoba ana tafo wo ba nkran ya hwe bukom ni ade wo ba mikrom suedro he ya ye wo ba bi a ye kom ye brono a ye makwa ma nkwala di agora wo ma no to etintem ehu di o so mo ye sin won wa ye do ma chese kontem no ye be se nkwala na ye mo kwan kakra no mo so endi agro kakra yo brasa ya da se papa o de so be so amaye ofofro so e wo so do ye mo adwodo ba Nyinsen ni Awoɔ so di ni baby afre yemfi na homa na teko dog am say na o so katakata ne ma no so brasa if you know ni ana make ka honest ni ana make ka honest o se sisi an obia pe edan ye kama real estate den enso so ye we nyina no bisa se
parks and kwala wa mbetumi di agro wo so no e wo hefa e dodo sen e wo Ghana ha na ne e wo no nso so no etesen intina wo say ye ka ema ye government officials ne nkofo a eye in charge no ehun say nkwala no so hia ba bia ombetumi adi agro ye da say yemfa obi foforo yemo ajodo ba Nyinsen ne Awoɔ so di ne ba bia ofre emfi low radio no ma yenkra. Hello. Papa low radio no ma yemo ajodo ba Nyinsen ne Awoɔ so. Hello, good evening. Ya jo so papa ofre free he. Yes, man, na kwa mi faka ndo first one. Pacho enti onana. Mbaka mi wo question kaka. Em say mi wo after 2 months. E wo na from day one I wo no up to now pege until pege ninsa. Until pege ninsa ba. Ninsa ba ko but the other ba ko no do timi pege. Yeah, okay, pege one side. Dogo ada question bi abebisa. Owo no na akwala no oso ana. Awo anim no nso no na etesen. Ye twetwetwe ya dedinde ana say bibia na awo anim ye din. According to less for no sana mo trem na akwala no. Na akra ne so. Okay. Yeah. After almost ye no avili ni saba continue juma. Okay. Ebetumi abane say ebia ye obi bia fa no Erb's palsy. Echase etoda bia say ye twinsa no dodo wo awo animu a etumi ka nerves na eboama insano etumi ejina no enti no ebehia say ubeko hospital ni edikan empempi ye hwa say ye ne amekan bia ye bema wa ye physiotherapy into physiotherapy no ebeboa ama akwala no ne nsa no kakra no obetumi ayusu. Okay nti nana kwa me yada say your last call na ye fa no no do ye mo ajodo ba Nyinsen ne Awoɔ so din ne ba bia ofre mfi ne jodo yenti ewe ya fra mi Cho Muhammad me kasafi aguna sedro yo yada se papa yenti wonim say okay to see onya de pa. What's your last call of ya? Aye. Or so my member kakra. Okay. Nintia mami ni akofi say ya obeche na adwini. Unu say mo fra na wa baba this time no. Or say unu say teacher your development youth world do. Nti mo fra no woni ebu what I say. Nti aye man mo fra no free hand. Say you want to obotume use wa talent na de. Unu say wo abofra na o use some material bia o. Na we unu say abofra we ta ejuma na opese osua anabibi ta wa ta se yo ya da sounds what you watching no ye monitor station ni pa ntitambia madem kire ni na ye so etiem mo nti ya bodawuro no na aguna obi anti aguna hweduru no obi anti kwasi da bia ya memmese wa ware dada ho. Okay ya da se nanka mahu questions to aso ho anti so nti ono sa de Nyinsen ne Awoɔ ni kwa so mese dog amre no wo ye ni na so an sa nti se wa church ye se wo hwe na stages ni nyina mu no mfom so bi e delay e wo so ye ko hospital nti wo last futu a wo de be ma ye tiefo sabe o mu tie. Okay yeah road to health chat na say weighing book no kakra wo mu a ebeboa ama awofo ehun sene etie afei nso so no etesa de enso so enye races ana competition esno bia and so bibi koso na sa wonti ase o de bomodia na fa akola no ekwa yaresabia se ye hwe no ma wo na se eye pepepa ye bema wahu se bibi nso e ha adwen e wo se ye bibi fa ho a na ye tumi ehu ne ntem se be ya akola no anko ha no ne da achimu. Okay na ayi nana ayim o tie yen hwe yen free chebi o say nice program pa na o say nkoda krabrem ya omugina TV animu hwe nom ne ade na affect wo mo ani ena nyum ne ade. Oh not really ejina obi ohonom a ebi ana na ani na nkasa no asem wo ho enti na oben TV no saa no wo ho enti no saa kwala gi se wa ben TV ansa na wahu TV na ade was ono so no de ne ko ayaresa bia na yehwe e bia na owo any problem inti na ama na ben TV no saa no.
Okay, na akosua krama agye otie free adenta also I confused developmental weeks no na ba was 16 weeks 3 days into one kasa akra no 4 months and 4 months 3 days and as one twen on kasa 4 months on his birthday 22nd March na bosome senso na akra no betimi atene free nechi adane yam say so mo from about 4 months economy to me okay yeah that's sembisa ne de bebre bad dog ano enumre yemfa ensi ha faseda no ema CB women capsules Susie Hebafo akofa ba Elin mother care ye do ma se awofo aba time monkoto mo ma no ne mfiri ho from 0 to 18 years and so NR DBS roofing sheet yeda womo ase papa credit care maternity home yeda womo ase Dr. Heal the boy free kolebu enenwei wabekere yade yeda na semidi Afia Amankwaah Tamakloe mabna duho mensa Amankwaah Nyinsen yete yache one new producer Shine akwa Adom Tetobi Awoɔ 05 Awoɔ 05 ono so na Facebook live na daroma nso nya kwan ehwe bie Catholic gidie na yede to aso da sane nkwan hodene ewo ho a yebehia na momo chena anwumre 9:30 pm na yebehia wo TV ne so yede Red Cross obedi enkomo nkwanhia si obuga wangu nkwanhia ne mu enso sanse ya handle ne yenti na ma wato na nanom yebedi sa nkomo ne nyina yeda mo nyina se ma mo anitie Adom FM